ade achi ebia na se ade achi nso dia na eyemasede ese mede omayimu nsem a etwaguo ebeba besom ewo Attention TV so na ansa na no ne ameka chewa ne se samre se wo hweme a ene na ese ofata se obe like na obe share afi subscribe se ne beba beka Attention TV ebusuakuo no ho na ensem a ebekoso wa ha bia no wonso wonsa ebetimi aka na wo share no na wo nua bi nso etie de ekoso ewo oman Ghana mu munua ba ma me da ko a ena no pay me de ensem a ekoso oman Ghana mu eba besom mu ewo Attention TV so na mom gibre na twen me twa me ho aba me ba ye wo mu nyina me de ba besom mu Brantebia Oka Association of Small Scale Mining ho eye owura mensa ode abetudwa ese NPP amanyo koni mu mpanimfo ni bi enim galamsey a ekoso ewo omayi mu no eho na ninsem mu no ne o kire ne se emiaye bi wo hono mu a eye one Small Scale Mining Association no o ma bo homoden ese enke wone aban ebeye baako no obepe kwan pa a wobefa so amasa galamsey ya ekoso na ese yensuo ni yensase no ase ebetu na emom wo per forces bia enko wobeboa amanako yie na forces ne kodu biaye bia na galamsey ekoso no ekoba ne se asojafo beye 200 ebe pie mu wo honom no obepie mu no wonsam nyina ne se aban na asoma wom ese womba mbechiche sa forces ya eye Association of Small Scale Mining for ate so obebo aban ahwe se galamsey ase ebetu no aban na asoma so womeche wom na no na wo bisa se ye pani yie ne ye pani papa mu na se ye beboa enyo obakofo adwuma anase asede enti na wode won ho bagim na se ebekọ ni sei dia ene na den na wo pa akire na wonsam nyina ne se MPP amanyoko ni mpanimfo ni bi ena sa site ho no eye won dia anase eye nipa ne die enti no na ewo ho kwan se wotimi ye mining ewo honom enti se ekoba ne se eko fa empanimfo so na se oman ne etochewa na emu nkwala no asemben ena ye woka ede fa ho na ni nyina mu no opani a oye senior lecturer ewo Kumase Garden City University ono so de nsema betudwa ye nyina ya tete ye enenane nam framam se ye keka ese tape bi eliki tape a eliki ye nyina no na akoba ne se eye NPP chairman a owo Asante Kumeleka Kumase wono eye chairman wuntumi tape ena all kasa ese meeting bi ekoso no wo da ne di se ono no owonsi echi ba e wa ban mu enti wo ho kwan ese galamsey etimi koso anase esi ne nanso ama etimi ye galamsey na no ena eye opani a oye lecturer ewo Kumase Garden City ode betudwa ese na me Aaron a mejina hei Aaron kuma a mejina hei se ebeba ne se me ye pani na me da school fu anim na se meka se me ye pani a me kire nkwala ade na me da mpanifo anase enkwala mpo hyemase na me kire o ma ade enti na mefa koti kwan bi so se me wotumi na me se ya ade dia ene na entwa yie enu nti ne nsem a eye owura eronkuma eka oye lecturer Kumase Garden City University ne nsem a oka nyina ne se edenti ene beba ne se mpanifo amodan aban enwumakuo ano anase aban penifo ne mo ye adwuma na mo na esam fata ese nka mo behwa atenetene omanfo ama enema toto yie ewo Ghana mamu ha mo befa ne se mo ye mpanifo am wa aban mu ntino nia ensem fata anase dia mo pe na mo beye se ede yiedie bebre oman no se emfa yiedie embre oman empo se ebeboa aban oteso ama na mamu akoyie no mo nhwe na mo beka ensem a ede enidaso a ede bone ena ebebre oman Ghana na eno ena oka se ewo se mpanifo ni hwe ni yie pa na mom onu no nso siye mu no adwen a ode tudwa ne se efri na ekọ no se galamsey koso wo ba bia DCE District Chief Executive any MCE Municipal Chief Executives a wo sa bia ye kro na galamsey no ekoso no ye ncheche wom na se ye che wom se kwa abantimi so won pa echi a ene nipa biara wo ties anyamana nsema ekoso ema enu nti yensuo sei yensase ese no eye dan a
ebededi efise obroni kan na asem one thing leads to the other enti se etimichi this year wo ho so onim hu bi so onim hu bi ye nsaka no ne ye nsaka MC ye wo ho a ene na eye dan a nipa wo ta ekire anase nipa dom a wama ho kwan opani biara wama ho kwan de ozo ono de oye tintintiniti ono de ye bona asem so a emo no obema ho kwan ese galamsey ebekoso wo man Ghana krom ha ba biara no eye dan a ebededi na enumu ena opani pa a oye titinani edema small scale mining no edibetu dwa eye owura Emmanuel Yerenchi edibetu dwa se hwe ehene ha aban baaye ye nana Akufo Addo be market echie be magram obesi so ebo hye ye ne se efi na ekwo wono abesi akonwa so yinko ade ene na galamsey wo betu asie deku efri oman Ghana mu na ntino so waka ne saa na ne wankase small scale mining for en wo ba betu o mase ntino wo no de so aye pani no oda Association of Small Scale Mining na no nko ade ne wo kan ne se wo bekoso aye mining no e wo oman Ghana mu efri se wo enkrata e ma ho kwan ese wo betimi edi se adwuma we wo oman Ghana mu na mom ne ehuhia se wo behwe ene se galamsey senior oman pani eye nana adodanko Akufo Addo kan ye so wo betu ase ne no ene wo so wo hwe na otu ase na mom enkoba ne se mining ye de won hu ebe fole mu small scale mining fo hu be kwa fole galamsey nsem mu ne ye betwa wo mu nyina ase ese wo nya adwuma wo ye no na eno ena wo kire se oman Ghana mu hanom no se woje enkrata ma ho kwan ese wode bekwa akoye eye small scale mining na akoye se emu owrem kakra enti wo besre se eno so betimi aye ekwan ba ko enam so a ema enkrofo binum entimi emfa kwan paso no wonya mining nemum wonam kwan bono so eye galamsey enu nti obesre ese empenifo ebehwe na wobebo wo homoden ese wobegugu aniamemu se ebeye na omanfo so betimi akọ office akwaje licenses a ebema won ho kwan ese wobetimi aye mining every say wobeje license a wobeye mining no ye kire ese bebi biara wobeye mining e wo se eye 100 meters away from ensuo a eda ho enu nti se yaka se ensuo sei enam galamsey so ensuo sei e wo oman Ghana mu dia ene na small scale mining for wonim ho hwe efise mra chekere won e kire won kwan ya won fa so enye won adwuma na emum galamsey for won a wo fa koti kwan so aye from galamsey for won ena wonam koti kwan so a wode sese yensuo ene ye nepa ye wo e wo oman Ghana asase mu yetwa ensem no so dia na me de mo ekopie mu e wo tema motorway kwantempo ne so eho ena accident BSC sprinter bi akonya accident na wo kire mu a enipa num afemu ahwe won kwa atwa nananu wonse edo ena enipa dunum so prepare ye de omo akwakogu ayaresabia na de nam so a accident esi ye no wo a wo ho bi akire mu a eye emika tente a na driver ni no edie a wo kire mu a passenger fa wo buka ni mu no kire ne se de wo ko America no nkebe ya onya ntoboase na bebia wo ko na eden a obedu a driver ni enti a wonam so ede enipa bebre enkwa akwakoto esanie mu a etisei video no na etwego no onua wa wo hwe video ya ekoso ya eye asefem eye arewo a eha adwen pa eyi enu nti ye besre se asenkafo se adiachi na se obetu ka nkebeye ebeboa ese obehwe se ka na ahoden esisi so bibia efa ka no ho na ebeboa ese ka ne betimi aye adwuma yie na ede ahotoso ebebre omanfo no betimi ahwe se bibia adida na akwamu yie afi so uyo hyenkeni a empentam nkasa na ekwa abasisia na masan befa foforo ebise enye wonkwa na wode to esanie mu na mum nipa dodo a wobuka mu na enkwa so eda esanie mu enti ebesre se ahyenkafo wobeye ahweyie se ebeye na nipa yenko kasa ebia nkope bibia bedi ene mebeye den ene nam enti ena yesre se wobeye ahweyie ewo akwan ahodo nyina so
na ede ahotoso ene asundwe ebebre Ghana man mo somfo maame da akwa ena me de ensemi nyina ebe somo ewo Attention TV so na mesre se wo hwe yen ya no obe subscribe na obeba beka Attention TV ebusuako no ho se ne ebeye na ensempa authentic news a ye de beba be somo no wonso wonsa ebetimi akebi afe wo like ya no wa share no ama ebusua odofo onua bi nso a owo baabi enso nsa aka no no so emu dia ekoso ewo oman Ghana emu se ne ayesie no Attention TV, we inspire you more.